Good morning. Yeah, that's it. Say, wajipini any kasa ewo Max TV, any Max FM. Mesme Damascus. Chairman na efiti sa kwesiada yanti asemde abesi ene ukoya nyame ama yanwode amene ukase wakasa dempa na obetimi akafa enam yensen a wadi wa Asante Kotoko mu yi. Mini ade di kan me dase. Na me tia omo studio ho nyina. Na me fa kwa we sunsun na mini an Asante Kotoko supporters na yako kese pa. A free question na asemi si ya betu no. Me wi ase me ba ya me wo 69 years. Me hu ndida. Ana me ntini mpani nsem so da. Ama enakra yintini na. Udawa na ya pro. Udawa ese boy no oba. Ese ogina wo so. In fact, enye enkoye kra. Anopa say ya pray certain na ya mresu nyan. Oma kwati nipa no bebre. Enti ye identification. Meanwhile, yam say your court. Unse mre bi Kotoko supporters ya bi. Oma ye no mo court stadium ya. Assembly any nation first. Sasem no our court and then so ye court. Inti Wow. say a strength for na omo maye ochna. Say me ni mo ka say me ko secretariat and na medina baby am ni mo din komo yi. Minia eniyama e course ni de em se mu nyina mu nim. Na me de kakra me kan say police penny IGP Yankopon Inshrana. A choir wa pass our 100 kids no. And no and the ma abutoye maba. Wa promise you say obesha mu say pepeye abasa asen we say. And no so ni ade a yen supporters ni yepe. Na de etosu bi nso efe no nso nhwe hu say asen no NCC. Ampani ampa mo nso abrɛ kraka senyame ya aduma supporters leaders ni yenyi nipa 3-4 na da isiada yemrankan na yishia ni nyina yehu mini America no kra na akyere no 4 years ago na me ka asem we kire F4 ama fa anya adwuma so me ka tro mu plan say supporters groups no se mo anhia ye mpanimfo no ni nyina ya hu kwan ya befa so a hooliganism ni sa niema basa we be free football mu a da bia ye kwa omobuye but no de eyebro na some ukuru nipa de ye catch your supporters tell you mo bi anti obi kopim say yen ya esa baba be catch mo say afi emuda form timutini ba stadium timini obusam ya sa na tire Yeso yenya ne ntia won kan se IGP se ebe anka obu adansidie bi anka ombe set up office okumase nanka mun kosunya nokra bi wom. no krapa nura ohia no na o kire say eniyema bi a odi ba police mu no enti na papa ne bo na baso saa papa ne kire say unse otu fie na unse police ni shata de ko etwema na wo kai na we de obefe de wa ha Ai no krepa saa niyema no saa niyema nyina o so pese free police na obi a obebi adanse no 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 afa ka no akosunyan akotro dabi Asante Kotoko management omo man office back or secretariat normal police form in some na ho ti wa wo asembi a utimi ba ho no atro instead so be call sunyan de kumasi ya ni atro a very good idea pa nya sanka nu akra no se kosunyan ni ekotro ya no asem isa de no de bai no so ka ne ma me bona baso ho pa Mr. Amponsah boy kakra yesen no aso opem so ti kokoso Asante manwura wo de atudwa se yemanin to Pooley yirini ne nkura anim se obehwe wo mu akosi se omo so abrabo ebesi wo mu ye misel ensem we nukura bi wo mu minia nukura wo mu se enye confirm ba nukura wo mu se no a yepani na ohwe IMC so no odi tuyanim se sa asem na wo ka no odi kwa akoto opani nanim ayi otumfo anim se
saa deɛ deɛ ɔsi etimi yɛ ɛde boa Pooley ne yere ne mma no na nokora nyame no manwummerɛ ne no wɔkɔ akɔhyia no eti sɛ manfoɔ de atoto so deɛ ebi a deɛ asi no na mmea particular deɛ mesɔre a mekyiri nyinaa menyɛ hu papa no mu saa ne sɛ ɔde too papa no anim no wate ase a ba meyɛ sure sɛ ɔbɛte aseɛ na wayɛ saa de no because asɛm no ada ne yɛkɔbɔɔ no amanneɛ no na ɛha no paa nti ade a ɔbɛyɛ say supporters ebi aboto ebi koma osoro ebi kra de omu fako a omde omuti efa why supporters penia dodo na ewogide wo mu yi afutu semben na wodi gya wo mu ni asɛm bi ɔhɔ ebe afutuo ni mu supporter bia ma yaw no enwo no mu because ene na aye Pooley ɔkyerɛ betumi aye K5 adeɛ kyerɛ betumi aye tum won so adeɛ kyerɛ betumi aye wo etumu me yi saa asɛm efiri ye tirim anim ya ɛmoa yɛ obia me nsɔre ne nneɛma yɛ de tutu akwam ye nyina yɛ ni so because nipa wo kɔhwɛ bɔ ne yɛ wɔ sika ku ɛnura GIP sɛ biribi si na obi sɛ table obi sɛ biribi yɛbɛtumi akɔfa de koraba na aku nipa yɛbɛtumi akɔfa nipa naba niwa nipa no deɛ no ayɛ o deɛ pa no ayɛ o obi ayɛ obi bi soronko kora de a nipa no ɔnyɛ ahwee aho etimi deɛ asɛm a deɛ futuo bi ani no kora baako pɛ yɛma still yaw no nka yɛ yi ɛma yaw no ngɔ hɔ kɔpem sɛ yɛbɛhu justice ni sɛ ntwa yɛ ɛnyɛ na justice no so say ye be chia bonifo mu kun K5 na Asante Kotoko mo hwehwe ye be chi wo mu ne se anye ye mra no se jailo se hwan ye hu sampa nipa no ayemfom so wanya ho akatua na ne asɛm bi ani ho ba no kra atil asɛm ho asɛm bi ma saa ho ne se ye be pese ye be hu se saa asɛm ne bi nsibiem etiano no de ɛdaeɛso no aboboa no saa wombehu sɛ wobɛbɔ match yɛsi police form bɛyɛ 120 susuam paa sɛ suatramafo bɛka sɛ police form yɛ 120 no instructor police form hɔ 20-30 kromudu na yɛade atom ne yɛgyina wabɔ match no na police form yɛ 18 ɛna ɛhwɛ saa match no ameabɔ ɛbɛdɛ ne mpira obi eti yɛbɔ sɛ nneɛma a ɛfɛ ne bɛtoto akwam amyam so wa fe die o ko stadium how you see na na asem bi ani ho yera Amponsah eradin sha se wonya bre eni akasa o ko secretariat so anwumre ye behwe se bibie aba ebema ye tie for so atia nyame sha bebre that's former Asante Kotoko National Circles Chairman Kweku Amponsah, popularly known as K5. One no and out to say one year etching common. He's on his way to the Asante Kotoko Secretariat. And IG Pikachu will say or establish office ewo secretariat so sebeya omumum into tuana mumfo money and chase sunyan say omukoye witnesses to the murder case. There's also a new development. Okay, say no ani ekase lady bia no ye adwuma ewo radio station bia eye in Swatcheru and Diano. Also, in 24 friend, initially she was not part of the suspects. I go to 2 woman no. And so Nra and 24 ton suffering senne on sumra na dia man for airbo se onim de si anu bi no. Onrans kasa emenyina no. They say one sana chairman K5 eka se ye won hihye wo sika efe ni to akwemu 120 police for a category B game and ye bia omo ye san hihye na yenua Godfrey Akotoboafo Dr. Godfrey Akotoboafo enra ye konaboboa no e woni training